Ebusua mo mo akɔ aba mo atena ase ba Coastal Television do digital no yɛ 514 adom no ntsi ndɛ so tse ase bɔ adze Nyame ɔdze nkwa na ahoɔdzen ɔdze akyɛ hɛn na ndɛ Nyame ayɛ awɔwɔdze a osi dɛpɛn dɛpɛn biara ɛɛ ntsi ndɛ yɛ bosoom fofor koraa a yɛwɔ mu ne da a odzi kan mekyerɛ first July 2025 Hallelujah Amen Ebusuafo sɛ ndɛ so ɔdom ankoma bɔ adze ɔayɛ ne pɛ na n'adom na ɔdze nkwa na ahoɔdzen akyɛ hɛn ma yɛda ho yɛtse nkwa mu a aseda yi ara na yɛdze hyɛ ne dzin krɔnkrɔn no enyimnyam na ndɛ akɛyɛ berɛ yi ebusua yɛbɛdzi nkɔmmɔ na central focus yɛahwɛ nsɛm kor anaa ebien wɔ hɔ. Yɛbɔkɔ ɔyɛ anada nsɛnkyerɛwfo hɔn kuw baatan nyina hɔn abatow a wɔtoe no nsunsuando. Yɛbɔkɔ akɛpɛ no mu bi yɛdze aba. Finimfin Mantɔw mu ha, yɛbɔkɔ akɔhwɛ dza no so ɔkɔr do. Ɔpanyin a wɔtow aba wɔdze ma no no, yɛbɔkɔ akɔhwɛ nsunsuando. Yewie a, yɛbɔkɔ National na National dze no resort kor a kor anaa ebien bi a ɔbɛn no so no so yɛapaapaa do yɛdze ama hɔn. Ansaana yɛaba fie na yɛabɔhwɛ nkɔmbɔ a ɔwɔ hɔ. Ebusua Demolition Exercise, Cape Coast Metropolitan Assembly, ogu do, ɛdo na obu kum nyimpa ntsi ama akɛba no dɛ wɔnntra ɔma bi nnsi bio na wobu dan. Na ebusuafo binom wɔdze hɔn dze ato mu dɛ wɔbɛsera ara dɛ nkyɛ ɔbɛyɛ a m'aban omubu hɔn dan no mbom ɔmma hɔn kwan na paakyepaakye biara a ɔwɔ dɛ wɔyɛ no woetum na wɔayɛ. Yɛbɔkɔ ekedzi dɛm nkɔmbɔ a ɔtse dɛm no. Ntsi ɔnam dɛm no yɛnye ɔyɛ Cape Coast Metropolitan Assembly Building Inspector bɔɔ nkɔmbɔ bisaa no dɛ, Ah, ma nkorɔfo reka yi, ana aber bɛgye ato mu anaa obi gya hɔn dɛmara na woebokum nyimpa ma no so ɔakɛyɛ kɛse pii anaa? Dza ɔkae no so yɛbɔkɔ akɔhwɛ bi. Ansaana ekyir demolition exercise nankasa so yekegyina do. Pragea, pragea ahɛnkafo hɔn ndze dam Hɔn asɛm ara nye dɛ, Adanee wɔatsew petrol do, adanee wɔatsew kaar ahentsia bi do. Naaso nkyɛ wɔhwɛ kwan dɛ annyɛ yie koraa egyanom ɛnanom apolisifo a hɔn nye edwuma yi nkyɛ wɔbɛtsetsew ahosu kakra a wɔgye no do. Naaso wonya wɔkɔ check point pɛ, Five Ghana cedi na ɔwɔ dɛ nkyɛ wɔgye no dadaada no, ndɛ apolisifo yi wɔato mu na wɔdwen ho a wɔnntse ase dɛ ah adze yi wɔatsew petrol do, wɔatsew ahɛntsia dze do, ma hɛn so yɛatsetsew hɛn dze do, ntsi nkyɛ five no mpo wɔnntsew dɛ afei wɔnngye five no koraa, wɔgye ten Ghana cedi. Yɛbɔkɔ ekedzi dɛm nkɔmbɔ a ɔtse dɛm no so na yɛahwɛ. Yewie a, yɛbɛba fie na yɛabɔhwɛ nsɛm koraa na ebewie hɔ ansaana yɛakɔ do yɛbɔkɔ atsɛn mu n'apɔw do n'apɔw do no, yɛkyekyer hɔn nkakrankra yɛdze ama hɔn ansaana nɔnwɔtwe abɔ. Na nɔnwɔtwe ba a, ebusua yɛbɛtsena famu na yɛdze nkɔmbɔtwetwe ne nyina so yɛdze abrɛ hɔn. Anapa yi yɛbɛfrɛ me Ketsekeeku Asɔrba.